Busumu ya ne de toso aduonu 24th World Meet in Ghana to honor Otumfuo as pillar of peace. Na se nyame adoma busumu de toso aduonu 9 wiase nyina ebehie mu manhia kotokofiu na yewura na somdwie ahode ya cheche na Asantehene Ghana ni wiase nyina no yabo yewura abaso na mamenkan mu asem kakra na yenhwe mpanifo a ebeba dwumadi asenyame adoma 24th April 2026. On3 Group and its key partners have announced the World Meet in Ghana Executive Dinner Ball to celebrate His Majesty Otumfuo to the second Asantehene as a pillar of peace on the occasion of his 27th installment anniversary. The event is intended to honor and highlight Otumfuo's distinguished legacy in promoting peace, diplomacy, cultural exchange, and economic development in Ghana and beyond. The landmark celebration is being organized by On3 Group in collaboration with Menchia Palace, KGL Group, Diaspora Affairs, Office of the President of Ghana, the Commonwealth Secretariat, Bank of Ghana, Multi-Bank Group, Dubai, African Gold Market Association, Typhoon, Greenfield, Ghana Link, DevPrag Tokenization LLC, Dubai, Stratcon Energy, Ghana Gold Board, Gold Coast Refinery, Dawak Gold Refinery, Caveman, Popo Global Investment, Access Bank, Ghana PLC, Emirate Gold DMCC, and Touch of Bronze. We need key partners or more Ebuama Jumedino Abaso. This was contained press conference Abaso na under the theme Advancing Peace and Sustainable Economic Development through Royal Vision. The event will take place at the Otumfuo to the second Jubilee Hall, Menchia Palace, Kumasi, on Friday, 24th April 2026. The special guest of honor is Her Excellency Shelley Ayokobotwi, Secretary General of the Commonwealth. Also gracing the occasion as royal guest are His Royal Majesty Ojiami Tuache III, the Olu of Wari Kingdom, Nigeria, and Her Royal Highness Olori the Third, the Queen Consort of the Wari Kingdom. The event will bring together global leaders, members of the diplomatic community, government officials, business leaders, traditional authorities, and members of the African diaspora. In addition, the event will provide an opportunity for world leaders, Ghanaians, the African diaspora, and the global community to own a piece of the Otumfuo commemorative gold coin and gold medal, minted in honor of the Asantehene's contribution to peace and national stability. Background since ascending the golden stool in 1999, Otumfuo to the second has extended his influence beyond Ghana through leadership that combines traditional authority with modern diplomacy, peace building, and cultural preservation. Arbitration of chieftaincy and land dispute, Otumfuo has successfully mediated numerous two chieftaincy disputes across Asantehene, many of which have remained unresolved for years. Among them was the Fujiasi II dispute, which had lasted for 23 years before being resolved after 7 sittings under his mediation. The Tepas II dispute, which had lingered for 13 years, was resolved in 5 sittings, while the Adontins II dispute, also spanning 13 years, was settled after 11 sittings. Other chieftaincy disputes resolved include Tafo, Bechim, Bekwai, Kukufu, Aguna, and Kumawu. These, in addition to numerous land disputes that were resolved, along with his leadership style and other key socio-economic initiatives he introduced, including the widely acclaimed Otumfuo Education Fund. The then Chief Justice, Justice Kwesi Ani-Yeboah, when receiving the gold coin, noted that Otumfuo's interventions in such disputes has significantly reduced the burden on the court. Otumfuo has also played a key role in supporting peaceful political transitions in Ghana. In 2012, he convened all presidential candidates in Kumasi, where they committed themselves to peaceful election by signing a peace pact known as the Kumasi Declaration. He also facilitated a quiet diplomatic engagement that helped ease tensions surrounding the 2016 general election, contributing to a peaceful political transition. International arena. In 2019, Otumfuo addressed the United Nations High-Level Forum on the Culture of Peace, speaking on the topic Partnership for a Culture of Peace, mobilizing traditional leadership and communities for peace and security. His address received global commendation.
That same year, he received the Play of Peace Award at the inaugural African Premier Leadership Award, partly in recognition of his role in restoring peace in Dagbon after years of mediation. In recognition of his contribution to peace, the Bank of Ghana gave approval to E13 Group, an investment and business solution company, to mint a 24-carat Otumfuo commemorative gold coin in his honor. The coin was officially launched at the Menchia Palace on December 12, 2021, with the support of key partners including Menchia Palace, KGL Group, PMC, Access Bank Ghana, Gold Coast Refinery, Future Africa Foundation, Glyco, and Coronation Insurance. Special presentation of Otumfuo commemorative gold coin. Since its launch, the commemorative gold coin has been presented to several distinguished personalities and institutions. Otumfuo said to the second Asantehene, President John Dramani Mahama, President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, and also Eji Enedie, and so former President John Najekum Kufuor, and so Eji Enedie, Dr. Mahamudu Bawumia, former Vice President, Mr. Alex Dade, Executive Chairman, KGA, and also Enedie, Sir Sam Jonah, Executive Chairman of Jonah Capital, and also Eji, Dr. Matthew Poku Prempeh, former Minister of Energy, and also Eji Enedie, I think 23rd October, and a year Commonwealth Secretary General, Her Excellency Shirley Ayokobochi, and so Eji Enedie Ewoho. Otumfuo also served as the sole mediator in the Boku chieftaincy conflict, holding a number of mediation sessions with the feuding parties as Menchia Palace before submitting his report to President John Dramani Mahama at the Jubilee House on 16 December 2025. The World Meet in Ghana Executive Dinner Board would therefore serve as a fitting platform for Ghana and the international community to celebrate a monarch whose leadership has helped strengthen peace, stability, and development. Ti nyame adom a bosumi ende to so aduonu nan wiase nyina ehie mo menhia kotoku fim yura ne wa ye doso na ye de kai no se de wa ye ahomasuam apomodimu sabia hinsemu babia kotoko hene wo ha wo hwe amasumdwe enso aba general maminti wemfa adwumadi nyame adom a baso nyame adom 24th bosumu ya yeah, that you on 3 for us. Oh, Jumedi Omodeba. And daily graphic. No main story. One of the main story that daily graphic me sa assembly event we have basono. Na me na for we more British super express interest almost percent on be who the cost for hano. Na nipa obey chairperson no. Me next year once be somewhere 2010. Last year Center for International Affairs. Sabre no MP wager actually na omuchichi mama amra wager gbawe shele akun betwe na di adanse a kire asante kwa animu ne uyi omufra bakosi ma enye na ne bi se ne bebe bia na ya na nya distractors nkofo bi ompeso motwe attention ni firi onom de ko ne mafoforo so ya do ma se omahu niema waye simple ya eti ha ne pese yi ani si hu ne ma akoso a oba ensenia na emu oden na court mu aye den ne ma na kuru court so nam Asantehene eba ya o kase enyi nsem ne mra na ma court omo be den so tie nsem na egu court nya agro o hwe te se aguna de anomatwe ma ye bu asem no Supreme Court avi na still obi anti ase ne ese ko review na form the same thing o hwe de na tepa secheduma se tafo na sense bibiri hange ho na ache nti oba no no timi yi se ma court no ehun be han no na watimi ahwe other civil cases ne criminal cases are done nim no because ya na ko do chieftaincy issues na ya na na moja mu ne ho se ma ho mu niti no court ni capacity between handle sa man effectively nti se nyo hene na otimi gi sansem na mo mo ho ha mo ebio wo hwe kwai ofa so a Dagbon asemi started 2002 hangi ho na ko na ban le ko na blame game ndina judges cry na ka ho handle asemi ya nkomutimi handle effectively go ba bia be handle ko bia nka de sembe bro o judge ne se aso ko jina ba bia fa ne ehina ohina ono ka no kore no no atimi agirem se metimi ayi asem na firi ho eno so ntina
bɔko deɛ no baeɛ a yɛde san ma no sɛ ɔnsan hwɛ so no Bell of Peace yi a ɛbɔ fie ha yi no ɛdi adanseɛ wɔ kwan fa so a asomdwe kwan so no ɛda Ghana amammerɛ di ɛkyerɛ sɛdeɛ yɛbu atɛn wɔ kurom ha ɛnkɔyɛ sɛ nipa bi de ɔmo tumi kɛkɛ na ebu atɛn na mmom yɛma pɛpɛpɛ yɛ ɔba mu obiara de n'adanseɛ ɛne n'adansefoɔ nyinaa ba ɛma ɔmo fa mu nyinaa wie a obiara ne hwee ka wie ansa na nananom akyerɛkyerɛ ɔmo adwene ho na afei yi bu asɛm no na wotie nsɛm na ɛkɔ so ne ho nneɛma di kan na woate mu sɛ bere bi ano baabi a obibu akɔ no ɛhɔ a na wɔsɛ ɛkɔ ɛfiri sɛ ankɔ hɔ a nka hefa bi na ɛbɛkɔ nti ɔma hu saa nneɛma wei na ɔmba bɛhyɛ no animuonyam no ɛma yɛ nyinaa nya ahohoahoa bo sɛ ɛba saa ne yɛkae sɛ yɛyɛ asantefoɔ a baabi ɛnam biara no na yɛti da ɛkɔn so ɛfiri sɛ nyɛ obiara na ɛbɛnya ne saa wokɔ ɔman biara mu a yɛwɔ kasakuo baako a ɛyɛ dɛn a asɛ ɔdi kan wɔ nneɛma bebree mu na ɔma waka no di akyire saa na nyame bɔ asantefoɔ woyɛ ne dɛn a ɛnyɛ yi nti sɛ yɛhene nyame adaroma watena so mfinhyia 27 a na nipa a wɔwi ase a wɔkyɛnkyɛn a wɔnyɛ asantefoɔ ahu sɛ wayɛ ade sɛ ɔsɛ ɛbɔ n'aba so a ɛma yɛhu sɛ yɛte ha no ɔnyɛ asanteman nko adea wɔyɛ Ghana nyinaa adea wɔyɛ bibiri mu nyinaa adea ɛna ɔno na ɛba wiase yɛnhwɛ ntiesie nsɛm a ɛfa ahensɛm ho ne ayi na wiase baabiara no yɛ ne ɛfa ahemfo mu wura saa nsɛm mu nti ɔno nko ne nipa a ɔmo gye ne di sɛ ɔba no ɔbɛka baabi a nokorɛ no da ɛnti na 2013 Justice Jones Maulem Victor Joche obu a yɛka sɛ Asantehene bu asɛm a yɛnkɔ so biem ɛfiri sɛ ɔmmu asɛm wie no na wafa ne nokorɛ nyinaa mu ama no asi nti na ada no wɔka sɛ ɔtena ase sei na paneɛ tɔ fam koraa wɔ baabi a kagye ti a ɛfa asɛm a ɔdi no ho na ɔte ɔhu ɛfiri sɛ ɛwɔ sɛ ɔbu asɛm no wie a ne kwan sɛ yɛnya kwan bi so ka sɛ deɛ ɛkɔɛ no ankɔyɛ ɛnti sɛ nnipa a ɛwɔ abɔntene na wohwɛ nnipa a atitiri a wɔba dwumadi no ase a woabɛhu sɛ yes yɛkura nnipa a ne mu ɔdu nti ɛwɔ sɛ yɛnante a na yɛkae sɛ yɛhene ne Otumfuo a ɛwɔ sɛ yɛme ani gye ɛwɔ sɛ ɛyɛ ahoporɔhɔ a sɛ ɔno ne nnipa a yɛhyɛ ne mu ɛfiri sɛ wiase nyinaa hu nneɛma pa ɛwɔ ne mu ɛne nneɛma pa a ɔyɛ ma Ghana nti ɛba sei na meyɛ sɛ saa bere yɛ mu na bi mbɛhyɛ ase aka nsɛm bi na ɛduru second session hɔ na menim sɛ metumi de ato asa nkurɔfoɔ bi ahyɛ ase yɛbɛka asɛm bi afa Asante ho because of saa nneɛma bi sɛ ɛba so no nnura nkwan na yɛde ɔhene yɛ front page daily graphic no na ɔda hɔ no ɛnura nkwan na no obi foforɔ ɛde video bi abɔ pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ fa ahodie kora Ghana nyaayɛ no asantefoɔ efiri atuntum anom sɛ ɔmpene so ɛnura nkwan a nipa no pɛ sɛ wɔka asɛm bi didi negrity Asante because time bia na metumi hu sɛ 26 April ɛba bɛbɛn no ɛyɛ deɛ munyam hyɛ bɛbɛn mu me wopɛ 26 April yɛ ɛbɛyi kwasi dɛ na ɛbɛba no bo sɛ amanyɔfoɔ mo Ghana nyina ɔmo ho hia ɔmo Ghana saa brɛ no obiara ba Kumase obiara ba fikisi mu ha na edu saa brɛ na bo sɛ before and after no na nkrofo bi pɛ sɛ ɔmo yɛ ade bi ma no kɔyɛ sɛ ɛwɔ mu sɛ sei nanso ɛnte saa koraa nanso yɛ ma saa de no nhia nti at the appropriate time ɛbɛyɛ address saa ne ma no ɛda ase yo na poko bibi abɔkɔdeɛ na afredi ɔba de ada romanti meti apɔ yo ba menti ho na afredi a enche bia na yɛhyɛ aseɛ ka kɔtɔkɔhene ɔba yɛ mfie aduosu mu an yɛwura de wayɛ ne santeman a anka santeman mu nko a atrama Ghana man nyina da ebibrem no wiase nyina da enya so mfaso na afredi a yɛmfa mfiri asumdue peace na afredi a yɛhu ne sɛ sa asɛm si afigya ase a ɛnam sɛ ɛwɔ Ghana na ɛwɔ santeman mu nti asanteman nko ana ɛbɛka nanso daabi asɛm si afigya ase a ɛtrɛka santeman nyina da trɛka Ghana yɛanhwɛ anso ano a ɛka bibrem mu nyinaa ma wiase nyinaa bɛboa kɔtɔkɔhene baayɛ enra chini nyina ye hwe agona de ekwan ye ofa so siesie ye ya hwe kumawudie kwan ye ofa so siesie ye
efijase kwan of us siesie tafo adonten tepa ye nyina da yenim said you na botre pa asemu hunu inti kotokohina yese ya wiase nyina ni dinachi inti wono mahunu boko dia na anu ebaaye dabon ni nyina da ebra ye beto aba ono Asantehene wofa omampanyi dada jonajekum kofo yeto aba yi no foforo oni jeje ehon nsensem na asore nanado ono nso ne omampanyini John Dramani Mahama ono nso de na asore ni nyina da omo kadi adanse se wono manhia kotokohina nka Ghana enim de ebesi Ghana bra kwa ahunye hiam sika semu no aduru IMF ya wa hampanifo bebreba ebeka manhia kotokohina kade anka me penka mensa anka mi pesei kotokohina na me de beda ano isi na afredua kotokohina se animonyam hye osaseda osenkanfo na ne nyina mu yenim se entonko se dane beduru awiasma manaman penimfo nyina beba no yebenya wono ma ebeye eyi kakra wo ho na ne nyina mu yenhwe panyina obedi animu ya maame Shelley ayikobotwe yemusa so ofiri he na ese kotokohene ne kesiye ni nhira ne moa no enso asantefo nso nko a eso Ghana fo nyina da so enti ye nyina wa atwenyim bosomini de to so aduonu nan ye twen asedane animonyam hya wiase amana man nyina da eba manhia hemfie ebe hye animonyam no ye wa atwenyim si ye hwese de na afredua be kotokohene de wose osebro sa akora osebro sa na afredua medase yo